Pia, everything for your sign a share sack of wisdom sunie. Ene da yin so ye behwe abebuo binom a efa Kurotweamansa Kwadwo ho. Ai, Kurotweamansa Kwadwo mama ye nhwe ne ho be. Nyansa kotokuo ni o. Mpanyimfo se Kurotweamansa a wayare afon no ne ho ye dene sene kankane miensa ya kan bom. Ai, Kurotweamansa wayare afon no ne ho ye dene sene kankane miensa ya kan bom. Mpanyimfo esan aka bio omo se Kurotweamansa ne ba wo hoye no aya na onsuro bojanam. Kurotweamansa ba ensuro bojanam. Mpanyimfo esan se Kurotweamansa wono na wa ama adowa yie anso. Ai, adowa yie anso nyina no efiri Kurotweamansa. Piao, mpanyimfo esan aka bio omo se Kurotweamansa Kwadwo se wakwankra monti wase yemfra no Kurotweamansa alaji a na wonka se apan dan kwa ne ma emfa da numu enye agoprama so. Ai, Kurotweamansa Kwadwo wase wakwankra monti yemfa no Kurotweamansa alaji a na wonka se ampai dan kwa ne ma emfa da numu enye agoprama so. Pia utie nyansa kotoku empanyimfo se Kurotweamansa Kwadwo wo hunu ni fato a enka bua biara ni ho a obeka wirem. Kurotweamansa Kwadwo ehunu ni fato a enka bua biara ni ho a obeka wirem. Ebe wei akwaye ne ho asembisa. Empanyimfo ese Kurotweamansa Kwadwo na no ho mfemfem eye maako edupe nanso hwan ene betimi agina nim akan. Ai, Kurotweamansa Kwadwo na no ho mfemfem eye maako dupe nanso odasani ben ene obetimi agina nim akan. Utie nyansa kotokuo Empanyimfo san se Kurotweamansa woche achechede a oredane no kwa. Ai, Kurotweamansa che achechede a odane no kwa. Empanyimfo se Kurotweamansa so no befa yonko a emfa da numu enye kwan. Ai, Kurotweamansa so no befa yonko a emfa da numu enye kwan. Utie nyansa kotokuo Afei die twatowo Kurotweamansa tofomo a damfuadu bose. Kurotweamansa otofomo a damfuadu ebose. Piao weye ebebinom a efa Kurotweamansa ho. Ebi toatoa so a eno nso eba. Die di kan ya medi abani, die toso mienu nso eba. Bomoden kame ho na yensua bebre. Sack of wisdom nie. Nyansa kotoku ye besan ahia bio. Piao. Sack of wisdom. Nyansa kotoku.